Sabre yeko denase UGC Mampontin do hebi awamra Mampontin maya Afrancho Kote Tafo Obi maya yanko Kuwait Omuwe Yes, I'm a black one to your body, na mabantam na ya yentem. Ye peso obi atu bintina ya checha time and into your body. Pacha hinifoni. Pamcha hinifoni ajimaki. Denase. Denase ana danase. No me think como mini bribi be yinyame ayo. Enutie media. Ayo media. Ani yinyame ma media do so. Media be
tetie mu was the what did you to me now? What did you free woman better? And you that there be when you were a year said, I didn't me and I'm a one crime, Hallelujah. Yamaya sema denasi for pa. My dear, any part of much money so yes, my dear. On some was up for many per 20, 30, 40. But we have about more than 800 people here. Enti my dear Eradin Shramo. Yako Tafo. Mode list Abraham say maba ebomudin so mama pamcho ebre ne yafa mama nko UGC yamo yensem hye UGC pa mesa monya ntem mama aha UGC under 6 me pamcho yanko Yesu nyakopa somano
Come help boys now to me say na nyam makura ebe ye krofro yamo yensema wonpa UGC ebe you know boss kugu so de obi ni yam dia me bo boss no ni hanti yenko Mamponten no Afrancho no Mamponten mo buna ni mo eh mse omo de me man kwa na ba yo Mpam chobon ka ma hwan Mamponten omo bi fa ka ba no ma na nto dwuma MC ni se do musi twa wa chire ho no to we de me se man palme mo bi anto bi ja me din ho na ne Mamponten me pam chobon mo na ni mu ntem ye free Mamponten Afrancho ye fra Afrancho a kote free wa tafo free wa medoma free wa ehwan free wa Kuwait enti Mamponten Adio nyame wa ya ba me da wasi Adio jini nyame ya mesani di alo yamwe Baka wonsre Meda waseda Adio wa ya idia meda wase Adio nyame ya wa me da nasi Adia uradia ya mami asidankani Mida waseda Adia waye idia mida wase Adia nabia ya mami asidankani ding Adia nabia ya mami asidankani Ya jawaswa Mida waseda Adia waye idia mida wase Mida wase
Hallelujah. Amen. Yamoyensa mama pontin for pa. Wait a say Jidi Wadache, Eduma Etugu no kire say ye Wadache. Yako Afrancho. Kote Tafo Meduma Ehra Eslai and Yanko Kuwait. Your Kuwait ya ne aba mekro na ya aba na wie na ya bobo Kuwait mama me nyan tie se maba ti Kuwait momra ho mame me hu se mokete ka odifo achia wo around ti minim se monso maba ti yima so around me comment bi pacha matase Yewie Kuwait last yeko mekru na fe ye de aba ye Bofonya wa imamu Ataya jumo Osiana
Amie upenyo. Esila ni tumine no ye nyamedia. Dia wodi etu. Obeyo ya bedu ase baby ama. Eti ase nyame na wayo na ye doso. Amen. Ajungo ene ne namfono mayade erade onshiramo. 19 branches were invited. Now 11 is gone. Left it 1, 6, and to me amidru. Ebi mubai nenso umajum to 4 number. The aka last one. Host nation. Host nation. Kasamacro. Macro. Mezi macro. Yes. Sabre me who say Habakkuk ene ejane same. Omudu omoso so apa omotiesi stage. Into macro under 6 minutes. Mama ya juma etwa eto
ɛwɔ ayɛyɛ adwuma no mu meda mo ase Oh,
Sorry,
Melkro Yadamase. The entire me ye din kyerɛ yɛkɔ baabi a host nation me momu kwan kakra momu tu bi fa ɛka ho na hana me saware anhwɛ a na o magye me yere nti mama mo kwan sese de minim sɛ me ne mo wie sabre nanka ɛsɛsɛ yɛde talks ɛne bible quiz ba yɛde bɛhyɛ last one sanse yɛwɔ simaduasa yɛde bɛtie nyakopɔn num asɛm akonte twame ma akonta no twame yɛtie nyame asɛm wie a ne yɛkagya kacho no sɛ yɛkagya gum sɛdeɛ honhom de bɛsane nɛ no onyame bɛyɛ n'adwuma na yɛwie a yɛbɔ afɔdeɛ no wie a quiz no award wom yɛbɛkyɛ airtime ɛne mobile money nyinaa enti obia ɛno nti yɛde hyɛ last sawa ti sabre deɛ na oboni ne kwa so yɛkɔtie onyankopɔn anum asɛm na ansa na asɛm ne bɛba no yɛbɛma Asuafia district adjunct for penny Mr. David abompaye ansa na nyame asɛm oboni ne kwa so mepamkyɛw ɛma kɔfɔm ɛma nsɔre yɛbompaye atie nyakopɔn anum asɛm Osro ni asase wura yɛda wase daa amen wa wo na abɔ so bɔ asase ebire bi aso sɛ yɛdo ɔman yɛsɛ wapa ɔkafo bɛka mo tiefo atia na mo afiri wasafo yehu a onsi ani ahyia mu ne ntutu yɛ hofo ɔbonso amfa abɔne na da no bia mpum yɛbu yakoma yɛsɛ wapa ɔkyɛw ɔkasafa ne mu na wurade Yesu Kristo onwie na ho nkronkra ba yɛ mu ne ahyɛ odi kɛse ne no nyam Abraham nyankopɔn otumi nti bra behyira yɛn daa Amen. Mo adwumtofo panyini David Abraham ba mepamkyɛw mo wa bɔntere nyina panyini nse mo mɛtena ase obuo ne de kwa so program ne nti ne yɛbae ɛsoro hɔ nyinaa da hɔ mepamkyɛw mo mmra mɛtena ase yɛnti na panyini ɛbaa yo enti youth mo mianya bibia ɛbɛfata no kwai wɔkyena bi yɛyɛ bibia empanyini asai abeta yechi sabre na kro from district sina yasanka for panyini osapakani Enoch Abuaje bosampa sima aduasa ewo yanumi wode nyakopon enum asem ebreye under 30 minutes adwomtofo moma ne twema abra wode nyakopon enum asem ebreye bebe ya nyina so de
ana ya de nyina youth tumedie mo asapakani Enoch Aboaje empanyam wo konya se de nyame de ahye mu no fa kire omen oya de nyina Hong Kong
Bonsem Kesiepa Shekisodian Munyam. Bonsem Biopa Shekisodian Munyam. Yes, sir. Yeda Okedian Punyanko Ponsi. The question. Say on Namana do ni 2 minimum bruhon doors and so. Na Wakai Yina. Sir. Ama ene homeda enwumiri yetimi abedi ahiemu ewo makru shiadai omienka se Kristo yi na do yehoda Amen. asede etoso bi obekọ asofo mpani nchen Yes. ewo akwanya soronko a ode ama me ne The question. sebra yeshiemu minyina edomi nyina nim na tworo kronkron ada yebiemu no yemiem na yemfa entu ye hofo empenu nyame wo hira wonda Amen. aya na efe na enika se enuanum nyina bedi ahyemu se baakofo yefumu ade na yakan ye ho abom na yetu anamon ewo onyamim amen Amen. onyami hu mobo ne se woda na onyane na de kyenwa na wada urade ase sanse enye obia na enya de don mu wanya nu na safa hye otirim se asase a yetesi ne ye ba asu enye de ne era ye don ebeduru am ye firi so akọ obia ni asase we se so a obekene bo na ade akye ade esa nyina no na wo na ehi Nokwasam. na wo ben wa wieye Pa. si owuo maya enifra wo ho Yes. owuo maya asusie wo ho Nokwasam. owuo maya beduru baabi no na enan mienu a wugina so no na afi oti hwichem na obi pian Nokwasam. beduru baabi na wose egu onum no na etutu baako firim na onum ayi huhuhu Yes. na usi akonwam Nokrepa. fa nima we se otu se ne ye ya branch na ya babo awe ne wo wieye nti bobo modem benyame asem aben na ebere bi ba se de ohuhu se wote no wonte sa biu na obesesa se duru ba bi na opia bonte na hwe nneema esi ewo wiase a aya na ahomete na awreho duru ya sabe ba bi nneema befu ani so no na ahomete na ya na nika se onyame ehu ye mobo no wafre ye ade abewura wo som ati sei mu na akase ebetumi atenam akosi awieye na onyame age ye amen Amen. se wabrobo besiw yi a bomodin se ubetumi ahwe ho so yiye Nokwasam. na awurade anantie Pa. na ewu aka nipa ho nti dan nyina no bro ho ase ewu aka nipa ho nti yeshiam se no nsia bebo se no nsia mowo awurade nko ansem Yes. ono nko nim Nokwasam. na bomodin se obetu na mopa no ye kronkron ma nyame asem onyame atiew yene adi ehyem obia woni fie mu akom na awurade afre ye ebia enye gidi sumia bewura mu a kasa no ye konfo ewo abusiam ko biti oye konfo ba sim do so wona asene Nokwasam. na onyame na ahu mobo Pa. ena wafrew amen ne wo ye fro difo ye fro sempakani ye fro juntini ye fro kinkani Yes. anke bi asaya wo sa wa hai ka hire ne yetugu so Yes. he baabia na wa nyame afrew de waba no bomodi so be ye biribi be hye awurade di animonyam na awie peye timasa antu ndi se funumu ba Yes. ahoma bi amantam wo akura bi ase no sanye Yesu Kristo na ben wo a nka wo ke nsane wo baabia na wo hyapa ne ye yiwdu apie
Never will swim while Brabo born, and you know someone a call. People are so obedient some money. No, you want to be one. Hey, said I say you coso, when if Nanso, when I jar phone to us is here, better them here. No question. Phone obey. Yes. Be payama diachi. You need to go just be on a fire, so phone ira. No question. Conformity. Eh? Molina, we shall call dear Nelson on say a ram on say a how. Yea. Coordination Nelson, one know how. Rahosem. And Sankika, Emma and Kabamun to me pay it. Sankika. I am a man, mamma. Bia can young once him. Until didn't Kabamu, near Yankasia, who had to go. A full back. Hey, baby, I know what I mean after war. Mike 11, verse 1. Marco Sampa. Eti Dubako. Imwa Idinkai. Etifiasem, a Funumuban FM. Was it a Funumuban FM? Yes. Quite. Bepacho Mark 11, verse number 1. Na Oben Jerusalem. Na Jesus obey Jerusalem no. Betfagi any Betania, I will go on. Betfagi Betania no. Quite. Boswan the Swan for Numian. Osman Swan for Numian. Ban was say one say. And was see one say. And Munko Kura a demon Minasi. Munko Kura demon Nimiasi. Namudru Hopa. Mr. Mudru Hopa. Muba Funumuba was son of Homa. Muba a Funumuba. Young man tam no. Oni Pebia and no Nipabia and soda. Hallelujah. Amen. Ya dear Nedo by. Yes. Minya saw ya dear on the ideas. Yes. What told you? You patch what trans here, he was swimming some in a guasum. They was now, Tim. Ye, Gilly for a team that I know. Yenny says, swim, assuming Yenny say no. So we bump our boy, one more for any deep money I don't for us and get to her. Send upon a year super in the bed for some me, no need bomb of you. Eh, the Korean Nancy and or Barry and yes, Seno, Etcher and man, we, Subanye. What Banner, what the name of a catcher and Untina was sense on my ben. Yabian Sachera, already humble. Yami on any 2 minutes, so I do a sweet team one, what it's one mammy no me. See a man and Timmy young question for my cry. Now we pay the amay. The question. Yana, and then Mantia, a deal for Bebe, good TikTok when I had Junior. Pumra now social media. When I was and what they can't only be on into a bob or so about when I was Super Naratiana such a baby. Nemanja no so matna mu. Nenya dwen sachira. Yes. You bet me a DHM obi fe no di for social media. Na so so obi ansa nye no di no share dem da. So ye di no Facebook and TikTok. I don't home when ever. We are confundra. Yes. Sachira. Already humobo. Amen. No one you. Yes. Na social media no bro ni de basan ke meboaye. O toni ande anka o mere. Obi oti otu kwan bia bisanse udura brochira fon abode na mo atokura mo nsam a snap nko na mo de ye no se wonni fon no mu a obeyira because fon na ma direction ade akoba bia pese okobia na so ye de ye didin se nhuru na so sie ye gym rante ma akoma edu efon de abegu ha nke hia se mo akrofo ba for de phone going to be a 15 million, 15,000, 10,000, 8,000 can boom almost 100,000 Ghana cedis. But it's not on quack. Hallelujah. Amen. So you mean who ye? Yes. Mammy, we are from about Ninyamia Sanyo. Yet, yes, your man agreed your Duke of Bopo or Mama so. Now, what is your mother in your one thing? Well, we Kika no she show more like cancel. Mesh we gabe wo shebi. Now dey pie. E be die shemu no to asen da ho.
Nancy compa wana ya pon ya dundum ya fidie nyina wie na ma ba akwa ba se me pa achew me ba me tu me wig e bo no po politi ma yira na me se kwa kwa de bia fa ko me ba ya me tiri nyigu me tiri so yi e be de na yira so nyame me kai ba bia na ufire Okwasem. na se wo kai wa chi a enka hantan na ba mu na yira hantan ka ba yira kai wa chi kukukuku ya branch baba wa so amen awumu obi ayi ko okurum ko ba bia okurum da asie ya samu enya brosa na susu ayi ase nyina masense soro nakwasem uti kumasi awumu nipa asem to ne aduru kuro ewu bia wote nya binsa kira na hwe oho yie na urade hu mobo ni emu bi no si akai ba be yefira ye die bedu ba bi agina yi a na wo se yakofom Okwasem. Ayo nyame krote. Obi kani we. Eje. Ayo nyame krote. Obi mama ya wi. Elia nyame. Ayo nyame. Ayo nyame. Tari abeti boso zotimi roro ye. Munna hawati. Yes. Na wo ye furu ba. Okwasem. Kia manta mo bo baabi. oh Ka fi begi enke ye kun. Nanso won nwene wo ho. Wo mabbo nanso won nwene wo ho. Kai wachi baabi a ufiri ade beduru kuraim. Kai baabi a ufiri. Meka se abrabo wo bonu kuraim no. Ani wachi mfa. Kai. Kai se ufiri baabi na baaye. Na wo ba nyese na na wote. Na nyonko a wo do ho
sell. Young corner or the good nature of a sell. Oh, my own TV for swimming was here. Yet, Nadia here, fatty as a wee yellow. Oh, my own yet. Dear Tinny as a wee yellow. Oh, my own yet. It is Sonia me. Never work on only a year. No, I didn't know a timid new pay and farm out. Is it here when you're bidding? Baba, when you're a young papa. Yes. Fly pine a chimicus, you are going to be baby. So powerful. We have a swag carrying in a good man. Yes. I am less than 10 about 2 and who's on got to talk. But boy, near me here and we're free. Now I cannot come more. Remember the assembly so. Who's will be a near better to come by a video to Mr. Here. If you are catch on any problem, you know what dear. A bonum run is here. No more quarter, and now you will be so then call you Copesica. And so I did chamber my so to Butu. Mudenya, ya. What trousers I say on his okui. Yes. Now you see the Guho. Yes, You are not going to know about it. No, be uncle Copesica. I let you obey. Into what can one happen at Ross Murphy's Americo? Nay, for say, yeah, for say. No, 50 till. When the Madum was swapping. Burade. A cat that went Nimuno. Eh, we are Bramanati, and knowing what was taking Kiray, what the cat 25 years. Obani University when you was hard also. Now the Fizamnetia on Sabacon. Emma, King Kai. Me pato mubehuno afurumuba wasane homa. Mubehuno afurumuba wasane homa. Pa woni pa bia ntena ne soda. Ah woni pa bia ntena ne soda. Bon sane ne fa ne mra me. Mon sane no fa ne mra me. Da so obi se mo se. Na mo ko no obi se mo se. Ade na mo yeye ya. Ade na mo sane no. Mon kan kire ne se. Mon kan kire ne se. Ni hu hia ma. Ni hu hia ma urade. Bon sem pa ma excuse. O hu hia ma urade. Ti na urade afra o. Hu hia ma urade. Hu hia. No kwasempa. Nti o ni me ma wan fa hu nwuram. Me ma pa o me no. O e continue o e krum. Yes. No was a twabe. And so to meet in San Maye, Echo Tons and Funo, then some man bida. She could not tell your coincidence in Okaya home. She. Christmas, you broke. Then when you began,
When you mean him, na yaba. Because I'm pound. Na yabo nyame nso din. You. Na ye hwe hu ye se nkabo mu aye ye betumi awie peye. Ye de akwa wie ye pem. Na onyame anu manyima timi ada adi. E de amaye. Yes. Na de ekosui no. Ahia, obaka se agro na ye di. Na me so se di bibia da ye de amon awo youth yi mu no. So mu ye na ye ne yie. Ne bedru ba bi no. E benye nsinso aso wo nyini abrabo so. Youth ye nyina ye ka hu bom panyo. Kumase district ye pia na tia se no. Sabre omo de me ye this is nyina youth na senka for penny. Ekpa ya ba se mu chiche ne ne mikozo na asenka for penny. En ma ba ye district we new tafo. Asenka for penny. Ye hunu se ye won kwadam sabre no ye mpanimfo ye di omu achi. Na so ye ne nyame siesie odu asie baabi edu api nanim. Na so ayo se manko a omu ntimi nya youth no. Ni se mo ho ansa. Hwe moni na ho. Na hwe ho yi. Na ebre bia ni ye nyina ka bom ekwa dimpo mpa bo kwa praso no. Ebre duru no omokono nkodi homeda no. Na omu nyina akọ no. Yere ya ne ye ka akire no. Adwontofo no nyina akọ a ya hwe se ye mu no. Ya na adwontofo bi wo mu. Ombetimi ayya so sa homeda no we hia dam hanom a ebeye dam obi ani age. Na safo no so ofa David wo ha upaja mo ekrofo bana kura wanye. Cause ofa David huhu ato no so. Na do betwe ho no bete mrane wo dem ha. Onyam na asiesie yensa. Nenso yempe. Moni na ho wache. Onyam nnim no de bibia duam. Na nka wo mantam baabi. Because I'm pound. Na nka wo meho. Oh. Na wo hie Yesu. Opese odo ye bibi. Ana wasane ana odo waba. Social media obetumi ayusu de promote asori we am asori nipa wonnim no ehunu asori nse de ete na nya di nwuma ye no ho timno nguna siu dem no open social media lokọ akohwiegu kohwiegu Anenza womra no ne metina Onyadwe uzure uzure kasi Safo no kwa na pre. Senka wo kai wachi a. Enka ba manyame asam ho ahia. Na do asum ye yobusia kuo na wo de anante. Because I'm pound. Yo tu ho na mo. Na sadie bransema ye wiase akodro no. Se wo huru bia wo nyini. Na onyame ye mabrohufo ase wa kai ye ana wa dum ye and what see your frame, see a match
tene nase ye mu bi anka ye nse ne ye mfata ye nkotu mu a ke ye ne sumna so di kan ruade abekaye no wafre ye ya na ore ho se etoda wo bo asoro no wo he ogiri ni ba bia ni mu no wa tete na ni achi wa ba wa edo ko yi wani mu atete ya ise wo se de ndimu ka asam tete ho ya yi hu prepare wani achi nyina ho me da pa wo ba sole ponso wo twi no ho de kan di fo ba ye ho dwuma no ba mo wa na wo ponso na yi na nwera ni mu Oh. Ya won fele enyu nim yenti what tia bole wanim basa na da betena se afunumu ba The crap. kai baby na wo awrade asomu na wajew is awrade tiew no do be gira baby no mo nsem hyede kakra na fi wapaja matri umu obi abiu esanka obu nkompo ahwechi no aka baby ofura e baby ametena se a mehwe me ho se kura na me film drobon so no me na me nti kuro no mu na me sa na kura ye fira kura wo na ba school e wo fie pabo akura na me nhye bi e to da utimi hye obi awia na bose no no obusa se enkwada fo mo ye hye no mo pabo wa me obi anka me de hye kakra sa ebra me wie GHS ya makonta da na yaduka so wofo betena kumase no imame e bobo amene man no so mame bag aba say ma bag me ma dwi nyina yi kumase me kwaje bag yi ne magu mu druk mu me bra pani pomade ho na me call ne nchen say me kwakra no no busa say bag we na me sisi kwa na no se pagabra di wuru ade mo say eh e ma bag druk ma say ntimi ntino me huru papa we bia kwotena no waje bag ni si ho no ma me foforo abrantie ti a wote hei e ma bag sen ko hu nanso de obeka kire wo no makwa ma ne ntufo ente de anya ne mfiri ho makwan de tare ho na anya no wadi sare se wo makwan me nkan kirew na waye afuo mo anya hoto de ka wasam a no otu ahye wei onpem asem no otu manim de maye bia no aka ho asem se ka mo akwan a se mantie futuo ama me bra anya ma bag na nsikumu a kabrepo highway sikumentiment na ho o mo beto mo ehuro we ko am ja bag ni kumu no meni na ye de nka me se adwane ko robon so o mutumi huru mi na misu go so fe kura se na aba afutu obi ntienti wo furumu ba ya sane wo no afa na hwihwi park so so wade ho na hwihwi ye odifo ye nim sanka aboso abo wasini nke ye dada na se tia ka ko odifo pani ho na bobia mo enne de obekọ odifo mbo woni abogu baagi mu ton ti wato dodo a wo pene se wo dem se ye sonyo mi o ya wi ya empani kurati no e beda na ma abo afurumu ba muoni na ho na ye hwe na sonyo mi tuo na mo pa no nyame kese ne hu mobo wo ya baba wo se so pa wa de wo te ya giri ni ba ya wo kamera ntie tiribom koje ya no waje ha Nyasem ketwa. na so ha oni na wutu abroki ha te be chi papa Ya pa. wo be space black abetana so na oni ye hira wo ba na wo bo no kan yefro so na wusungu space ni mu awro ho be ka papa se won suro nyame no mu ani na ho a obey de wo ye wi ompel Oh. na abredo wo se ya ba we na fina fo tawa so o convince no fo no so emfa Brepa. mami hwe ho yi o Ewurade hu mobo onyame ache wani monyam na so wo pe yi a entafre mema ho no emwo abrabo
ya umpe na gigini di nje yemo umpe no o gigini di eyemo so nyame na awurade hu mo amen Amen. so betie nyame asem a wonu obo so ni asase a ofre wo ni asani ofri baabia na obodo ba nyame mu no obeje wo do asiye amana wie pe dia mo abrabo na hwese wo mo wani mene hwe enka ukuru pa nko ba ware wo no oni bi ntwe ina to atwene na nyame sesa wiem ebedru baabi na dane Abraham ka cha me de sema ware no me na we nti oba afie no esro etwa moji nyina egu ho na mko yi na me bie curtains esro na tom na wi atom dade ne nyina ahwu na me so wahu dade me ansa na hye me nen blog baako yakasa me mpagya na hodi gyina me na no so ebebu mi ntimi bisa wo mpame a awe Kontem kra. me mpese e betina be wi na wona fufu atu nsam agu asum so kwa wale apache wotia konwom no wo su ye wari ani enibi na wotwe obi na fam ye da se ntrim ye wari kwasi atu kwasi ada no se ode no papa e betena da mudi ntu na se bibia wo ne bre onyame ahyehye bibi wo anim bre wo ye anim wonyame wo ye nsanchene nyakopon na se o man nsaso a bronsam aso de no wo hwe ase biribi nyame ye bia no wo ye de ma biribi na yesa wunya motre na awurade be ebam na wie paye de ama enti onua sedia wotie bia da e ma awurade ho nhyɛ so ne mo bompa ye na hwɛ awurade enum kwan obechi ntumi de ama da bi amen Marade brambo nyame bamu abeye Marade brambo nyame bamu abeye nyame bamu nebeye bamu abeye nyame bamu nebeye hallelujah Amen. so sia butema nyame a wono afra wo no odo besi baabi afimu ba na wansa no wonfata no kinkai Bepa cho ma kwasempa itiri ba ko yi mu miensa no. Da se obi se mo se no ada besi ye mo ya. se ada na mo ye we ya Mon kan kire ne se. mon kan che ne se Ne hu hia awurade. ni hu hia awurade Bentema obema mo de na ba. ne ntamu a ba mo asane de na breme Na wakoko hu no afunu ba ne se wo sa epono no wo mfikire. ko ye na afimu ba no bo mfikire baabi Abontene. ididi kura ye ma no Oh. on busia afrim so ahuru imu odene te se me diem obetre adwuma fe no wasi etimum tiburukusu na de tigidim difo pa utirefua ye yesa se di nso oguma gobi so utiri nwa mene nso no hwie mu bebire na adane telebo nchaka no ti afin hye moto tirefua bobopo oye ye hande wana sha ho nkom sa koyuti ne urade hu mobo Yes. so for ben ho so atipu ntia wasi atimum se de wasi udie no aye kan wuntie onde ko na sapo samu na adane dread no ogina so oya shatawale wasi wo pomfitie unyame asene do aba wo kran ka kom ofie kakra bi na ka kom atie si so yaje wo ba wasa be si atimum de boso mpe na wo ye ko
Bepacho na wana wojina ho no ebi ese ne se. Domru bi sin say. Wo sa na efunu mba na sa. Mo sane na kwa ye dey. Enna wo bua won se Yesu Wo kan say, ye. Wo hiya wura. ni hu hia Yesu. Na wo ma na kwan. No man kwan. Kwai. Bepacho verse number 7. Yesu ehye ne Jerusalem. Yesu sene Jerusalem. Da wo de efunu mba na ebre Yesu. Na frumu ba de bre Yesu Kristo. Ba na wo de won tuma egu ne so. Na frumu ba na nkare ho ehia. No obo mfikyire no. Afei de ya sene kete wo fom en wonam so. Bonsam se Kristo dinanu munyam. Unyame na agi wo. Ka wipu anka wonnom wo de bi fufuto edi. Unyame agi ne wo de wi na to ofo ya no hu akosoro. Umpewe. Awurade hu mo wate. O mekaye. Yes. Ebe de ma amena so. Timi nto aso biu. Nimu kai baby ofri. Enyame afrew. Ede wo ba Kristo. Ye nanti ni mu yi. Na dum ti o nkyere nyina da. Sabre na mesrese emankofon bio empanimu mu so abra prophet Samson Jesse Bompae egunyakopon enumasam no so. Pacho yamompai. Osho ni asasi nyankopon. Onyame a oye nyankopon. Wona mwakoa mu agu aba no. Yesrese masem ntina yemu na upie wa hinwanum a wonkwa wa nyina bo mahia wo. Ne anu akudida eni aweye. Bra yemu na ne nante aduniti. Amen. Amen. Mo prophet Samson Jesse me pamcho yempeji ansa yenkanshi asem chase ka popan yenkase onyame yedai Onyame nshira o. yemfa ba ko nka ho Onyame nshira o. Amen. Amen. Ye mabuni otuyefo awalufo wom otuyefo amofra wom otuyefo yemfa nsamo a nyame nam no so ekache no oka asem nyina asem ba ko pe ne na eba mitrim se eka no se wo sha se free sabre ya ne obebo pa me am sofo pastor Samson Jeni Boatin ka se nche wo se wo wura bi ene wo hwa na no wo fa ase ba ne nchen o ware ye ne ni 6 months obo so fa awode mpese mija no adai ozofa oba no ba odim sika nyam sika nyina asa ase na wo fo ndu ntama mo bra medim sika nyina ba akokoma hallelujah enti kano dia wo ye dan ya o wanim enti wo sha ase sabre ya o bitua enti ye nyina yemfa futuo no yemfa ntua na mo sabre de epamcho se onyame anu mu asama onyame ni pay ekan se obi agye di se one ne kwade gidi asori bitua na mo a pacho ya no ahu osofo Samuel Frimpong edin no tetene e kan Samuel pamcho nyesa sisi yasesem Samuel Frimpong ti sabre obone de kwa so mesese e man kofo memmo mo so pamcho adumtefo ye twen
adofo ne anuanom onyame ma ode suem ye nyina ye hye mu fefefe ewo twedi ampodin mu mama ye nyina fa akoma ne kronka se nyankopon wo ye na do ye oda amen premprem de de bekwa awurade anim ewo ye mpai boy mu eye Israel dwom no ma ye aduasa enan mfa na awurade ase ode suem me pa cho Israel nyom number aduasa nan de wote nyankopon hwem David de awoto ye bere wodane se obodamfo Abimelek anim na opamo ne ma no koye no Psalm 34 Beshira Awurade na nyina na yeye ewo manum dai Awurade mu na mekra be hoahwa ne ho ahobrasefo bete na wonani age bone menkamfo Awurade keseye na moma yemum emma ne din so ma hwehwe Awurade na wabua me na wagye me fide me suro nyina mu bone wo hwe no anim teye na wonanim enwase bo hia ni tiem na Awurade tie no da wogire na ho nyina mu me pa cho Awurade bofo bo wona wosuro no nsraban hia da wogye won bon kan hwe na mu no se Awurade ye ben hira no woni pa wodwane kotoa no Awurade akronkronfo bon suro no da bibiara mo wona wosuro no jatamuru wo bedi hia na koma de won na wona wo hye Awurade no ba de pa bia emo won ema bomara bonya asoma me na mekire mo Awurade suro bomu hwan na wo hye nkwa da wo pe wonyi nkire se bohu no papa kura wo takire ma e wo bone ho bane wano na da asem ho di wone ho akwa na ye papa hwehwe asomdwe ne ti no ba Awurade ni wo atene fo so na naso etie won sufre Awurade ni sane bonyefo so wo hye wase e wasase so atene ni fo sufre da Awurade tie da wo gye won firi ahonye nyina mu ba Awurade ben wona wona koma ebubuo na ogye wona wo ho ma pete but ni amane ye doso na Awurade gye ne nyina mu be pa che wo hwe ne no mpa nyina emu ba kumpomu boni be kuma boni fo na wona wotane wotene ni no ebebrem Awurade gye ne nko akra na wona wotwane koto ni nyina emmerem hallelujah amen Gro wa ya bo fo yo Sadia Abraham nyame Isaac nyame Jacob nyankopon Hebrifo akokyam ha wotikiri be muso na hini ya wodia tumi mu hodenfo bema ba ye bodi nkosa ne di nkuluma bafie saman shade fo pa ye nhyewa kan ni bebeti okropon odini yehoa onini awone achini wani mu nyame bi ani ho asere bo asechi emprepre ni awokire mu bo afo papa ato apem nyame udinti ensanka udinda amen adwuma ne nto asuoni ho nkronkron ya mo akwaba na ye adwuma ne maye no anu onyam ndadi na brabo nsam tumi bi ase no anu onyam ndadi e kabo nsam anim na fa nkronkron be ye ho apra no anu onyam ndadi obo ayen na ewie na so wie mo ada wase utumi nti braye mu be ye mu adwuma amen amen
Yehua. Atu apumi nyame ya fra. Kwasi afam. Lolo yanini na mwa Yesu. Anza kwa bubu afo nyankopena ya twa. Enayi ne so nyame kwano. Ali lama. Awura brani ya fra. Adwenti no Otu benkwa, otu ni fo, Jesus ni adontie. Adi fo ni fo di ashemwe ya twa. Yeah.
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 Oh,
Ebra Eliani Elisanamwa Okodu Jaja Nana Eliani Natalia Muswani Bojaga Nimwa Oh Wapanda Mwa Wafamukwani Okodu Jaja Naja Wajati Asana Nana Poko Bafali Yakwaya Eliasi Elisada Elisasi Eliada Eliafa Hukukuja
bomra. Oden si funya sanwe boafo akwa me bomra. Tumi ba kura ne na dia sabu na hiya wada bia nya ni o. That's it. Any better word did you me bomb running? Me body, Centrani and young Cooper, me flower, bro. Hey,
Yeah.
I don't think no one. Anybody I can't know so for a while. He says, yeah, you're for a while, you're born, you know. This is like no.
Yeah.
Daban asafo wa ufiri daban na oba ebia bra empani anim sese wa ufiri daban ana oba aha ojai bru wa ufiri daban ana oba daban for by enyom no esrem
Nyame damase eye ai obi antena se na nase adifo eye ye ja adwondofo no a wei sese mo ma kene ye mo nsan ma me mo ma kene ye mo nsan ma me esese ye ne nansa esese ye ne nansa esese ye ne nansa ai yutu nankasa na mo yare mo ankasa mo yare esese ye ne nansa na mo yare no ai nansa pa obi o bonti bi amra dem me pe mo present ne ba ko na mabusa na sembi present ne ba ko youth present ba ko na mabusa na sembi waya ane obi antimi ma osankani me pa chao edi entina mo boa emabu na no edi entia edi enti na mamu obu amabu na no awo nyam djum medasi job eti aduonu wo twetwe mu aduonu wo twetwe sai job eti aduonu wo twetwe mu aduonu wo twetwe ma onya osina meka chere onipa se manwe ya maso maki mu maintenance na wanya kwa akofie me metima kasasa na dia chiwe. Yes. Bible say, osina me catch the nipa say, yeah, Elwadi suro eno eni nyansa. Hey, uri akra so obi na hwa so na kai. Okay. Ebi obi aka so de wadwene. Job 28 verse number 28. Ah. Da wo catch the nipa say. Wo si o catch the nipa biara wote dem ase. Hwe. Yeah. Ye nyina ya behia. Yes, ye bom modern si ade onyame suro betre mu no na obi ti abonten. Asemu. Obi tikem. Muko nhyiamu a mo ntena patase nti asem a nhyiamu ase na mokotwe mpana. Nhyiamu ase na mokotwe mpana. Nhyiamu ase na mokohia mbodofo. Sinasineti onyame asem osenkani ka nyame asem de sinasineti a wotekem ebiti abonten chese bibie yam Bible so okachire woni pase hwe Ewrade suro eno ni nyansa nye musuku na amokọ no. Okay. Wobo akọ school abodi giri bibia bi so nim nyansa
kasa mo radio so a wo be obi say obi MP nyansa pa woni bi Muti mebre a nurse for mebre a doctor for a teacher for ni ade so munni mu nyansa. Oh. Wasi awurade suro enu ni nyansa. Enya tare na ade atwetwe onwenten no awtu nyina gu abonten no. Ene efro awura. Enu ni mu nyansa no. Na boni hu firi eni hunumu. Na boni hu firi eni hunumu. Yes. Enya wa odu ho ko wura boni mu. Ti onyame asema wo te abonten. Ongongo de ba se. Men kan kira kra nyina ase. Weni mu. Na de mam wayi wa firi ni mu ni se. Boni. Onyame se weni mu. Na de mam wayi ohun afiri ho se. Boni. Uyo odifo pa uti wo so na so no weni mu. Uyo hwa obi ti da ma na wo ma sa de aka ne pran ene wo de yo. Once I give my wood to anyana, or going to an answer. Who born more than pass over that is what him to us or to and far. What to and far? Why didn't my away? Why didn't my way? Who trasia? But what else I didn't manage to say? Well, but one thing. Why would the answer pa there go? And far. What be ye been one way? Because I say, I can't watch you. Why shouldn't so watch you? Nyansa no tirim. Nyansa woni bi. Suko nyansa no wasua na ma onyame mu nyansa de woni bi. So nka woni nyansa ade na akọ suku a na nka fe de wakọ sai wo suku mo. Oba pa na ise register sa akọ boma suku na ye me ko suku no. Jimi. Bible say na maintenance. The part of Job 20 verse number 28. The wakachire woni pa say. Na wakachire woni pa say. She Awurade suro enu ni nyansam. Awurade suro eni nyansa. Na boni hu. Awura nya life na hobo no ni nyansa no. Okay. Wo mo se woni mu nanso de wo ye nti wayi wafiri ni mu. Wa wo check ya ho se de aduro no wonka ho. Agirifo no kwa na akobi keke. Wonka ho. Woni na mu na jimi sa akọ na mu na jimi sa akọ. Na mu yim ho e wa tetos na mu yim ho sa. Awurade nkayo. Amen. Mese metima kasa sa amade achi. He say no me ensambo ka makasa sa agi nonum. Eri esrewo. Awurade nkayo no onfa aboni chew. Amen. Amen. Pacho yamo yensama so penyini pa. Yes. Sɛdeɛ ogya tumi no asɔ no sɛ yɛntwa so na agyi sɛ nonsia yɛnwie yɛbɔ afɔdeɛ no wie a Bible quiz ne bɛba ɛna yɛbɛkyɛ credit ɛne mobile money yɛwie na yɛkagya agum laasawa na afei yɛkɔ fie. Amen. Sɔfo sɛ adwuma wɔ yɛ ho ampa ɛtwa sɛ yɛne yankasa Bebamcho obi watch nti me de ma akonta ana ohwe na ode mo nsa we ohwe ay ma de nti ma no check mo nsa yeshia mu dwumadie mu yeto yensa fra mpanyini atitiri miam gina ase omuntu mo nsa fra anam de menye titiri dwuma no eka wo mpa na asafobia yebekomu no ye bɔ for de ye boa youth no na omudi bia ye ntotoye ɛwɔ akwanya mu ne enema ba akomienu bi de yɛbɛka no na youth no de ato omufutuom asema me kan ba bia ye kɔ bia na ye nyina ye yawe se ye di sa adwuma no ene se ya ba fikasie mu de a na etwa se ye yi bi nso ɛboa nyamedwuma. Amen. Minche bebre wo monimu ha minche bebre ti me boso a na me pamcho odi abantem na yekoye nim
Me free my football na say free 200 Ghana cedis. 2 million. 200 Ghana cedis. 2 million. 200 Ghana cedis. 2 million. Paucho obi te wo nkyɛn na wada nyane no. Obi te wo nkyɛn na wada nyane no. 200 Ghana cedis. 2 million. 200 Ghana cedis. 2 million. 200 Ghana cedis. Okay, father say or father. Eye momo so mpacho mama me liar omumfanto so. Me pacho mama liar onika. Eserema na nya afi nipa na se yaka se nyame nhira na afi bewi akire na MTN fuate. Ti mama ye liar ekani so. 200 Ghana cedis. Odifo akoto mpacho se dempa bomo mama. Erade nhira. Yes. 200 Ghana cedis. Montre name ne edin emra. Aha! Unkai bono. Debi na me pese wo ba for de na ansa. Yenua Gideon. Macro adumtofo me de tey. Na pese ye pon dom nyina wa ha na maka asemi. Ose adwuma moto ye ton akoma so. Na ewura ne honhom. Enti ye pon a wo maje 5,500,000 Ghana cedis. Afenso afodia ye boyi fa number ne ma no. Ose boye 500 Ghana cedis. Enti wamaye 10 million. Yanka sa awrade wanye dey. Onshira no. 200 Ghana cedis. The prophet of the land on a bompire no. Senior awrade nshira. Ode ne sa to nsam bompire awrade tie. Nyame afonso ye nwuma bebre. Ti na megidi se obompire ma we. Awrade be ye ho nsankyere ne. 200 Ghana cedis. 2 million. Asanka for panyin ka asem fun so kuta ye no. Ye gidi nyina gu ade mu ha ye benya 100,000 Ghana cedis. Okay nyina na me check. Ebi de 8,000, 10,000. Akobi kura de okoto fun ma ge bi 14,000. After this I'm say enye ne yere no. Ti say e konkon ho. So wan kwaji ni fun so wan kwaye do adana ni broken heart. Yes, my boss. Mr. Canada. 500 Ghana cedis. Boss, Erade Nshirao. 500 Ghana cedis. Me da so 200 Ghana cedis. Sister Bia sorry. Obefa nchen. 200 Ghana cedis. 2 million. Eye momon so a bra ye be ma number. Me sani 100 Ghana cedis. 1 million. 100 Ghana cedis. 1 million. 100 Ghana cedis. 1 million. Yes. Erade Nshirao. 100 Ghana cedis. Oh, me who say me be ba for this year na me ni agye. Erade Nshirao. Me nem say mo de na mo ba. Ai, Kuwait for. Send ye no na asafo manya na sa magi ni nyina. Kuwait. Omudo mo de aba 100 Ghana cedis. Where your personal akonta Amaye 200 Erade Nshirao. Mama 100 Ghana cedis Erade Nshirao. Me want 1 million 100 Ghana cedis. Yes. Dabai 100 Ghana cedis. As of our Kamonyan lie. Said there be a no monyan sa 100 Ghana cedis. Eja Foley 100 Ghana cedis. Crofrom 100 Ghana cedis. Yadamasi 1 million 100 Ghana cedis. Onyame difo gina ne naso. Osire nyame tumi wo honhom. Na megidi se ebesi ye. Kodie ye krom. Yes, King Solo. Kodie 100 Ghana cedis. 1 million 100 Ghana cedis. 1 million.
Obiao 100 Ghana cedis 1 million. 100 Ghana cedis. Aha. Said they also two scale the one macran kabem wangwa. Yes. Radin Shrawati. Yes. Hey. Macro your crow, but if for upon Sikawa here in your say 300 Ghana cedis. Hey. As a for your command, some macro mu ye defense. Come abu for the na I had any different because I had to see 1 million 100 Ghana cedis. As a for can among family the enemy prekona yambobo 100 Ghana cedis 1 million 100 Ghana cedis 1 million. Yes, Anne. 50 Ghana cedis. 50 Ghana cedis. Can I know 500,000? 50 Ghana cedis. Yes. Mama Eradin Shrao. Yes. Mekro ma penny no. Obedia wadia wahana amfa mami ni eje folusu awoboa. Jesus akoba. Efuturo so de omo de bibem ma wo pa. Mrante amonye no ho mekro ma de nyame no kure ni da bia megina meka. Empanyina tete won nyamesuro obuo ani die mo. Mema no monye ward. Ye ward ba ha so ye ward bra ha dwo papa. 50 Ghana cedis. 50 Ghana cedis. Onyame ni pa Eradin Shrao. 50 Tuga. Yes. Hey, Akonta of David. Eradin Shrao. Yes. Mekro mema na ekor. Mo de agye se mo kofa bibo. Ye be fa bi ana mo kofa bi abehjem. Gidi ni sa na ye no. Ha, nti ye be fa mo ma na mo so be fa ye ma na aye 11. Father Eradin Shrao. Yes. Senior man Eradin Shrao. 50 Ghana cedis. 50 Ghana cedis. 50 Ghana cedis. UGC. I 100 Ghana cedis. UGC Eradin Shrao. Eradin Shrao oba Eradin Shrao. Afisa say no aware wate. Na ye ba wa ifro o sere obi ba ha nyina ya wade mpa ibo. Offenso ye chrome Fabregas. We titidin 100 Ghana cedis. Offenso modiaba. 50 Ghana cedis Eradin Shrao. Yawo 50 Ghana cedis. Obi ahwe anim so was na bre wonte so. Da bi o man te so. 50 Ghana cedis. Yamini pabia sorry. Boss Eradin Shrao. 50 Ghana cedis. Something biba. Yes. When a 10 gram of the house or you brew 50. When a 10 gram on our 50 amentias. Senior. Oh, the man is 50 cedis Eradin Shrao. 50 Ghana cedis Eradin Shrao. 50 Ghana cedis Eradin Shrao. But omo madan munya ni omo wai. Afode na ye bono. Asawo maka who read the Bible from Genesis to Revelation. Obia obotene na abra bia ebie heaven kwama no emie yedie nemom afodebo papayo adoye so hwe nyanka wisia mobrofo ene bie kwama o. Ti Psalm 50 verse 5 was momba oba ma hotel for anmame wana wanam afodebo so enme wa pam ti enam afodebo so ene awrade nya pam sabre 20 Ghana cedis, 30 Ghana cedis, 40 Ghana cedis, 20, 30, 40, 20, 30, 40, 20, 30, 40, 20 cedis, 30 cedis, 40 cedis. Mamu abontunyi na yeba for there. 20, 30, 40. Boss Eradin Shrao. 20, 30, 40. EX. Eradin Shrao. Hey, Chairman General. Eradin Shrao. And the diff one I had a power mobile for the mama Eradin Shrao. Eradin Shrao. Aha.
Santase ye line eba no. Erade nhyira wo. Atanie erade nhyira wo. We so was Santase erade nhyira wo. Mema na ye word. Erade nhyira wo. Erade nhyira wo. Erade nhyira wo. Erade nhyira wo. God bless you. Erade nhyira wo. 20, 30, 40. 20, 30, 40. 20, 30, 40. The program is live on City Summit TV. Odifo Isaac. Santase there or the about 100 Ghana cedis. Yes. Alleged no. Erade nhyira wo. Erade nhyira wo. Santase president in Ebano. Where a person ana. On some 100 Ghana cedis. Erade nhyira wo. Praise the Lord. 20 Ghana cedis. 20 Ghana cedis. 20 Ghana cedis. 20 Ghana cedis. Maba 10 Ghana cedis. 10 Ghana cedis. Mami mobi obisi wa kasa sa o mobi. Odi fo mami nyi 10 why? Ade tia me de bibe so so to pampers. Moses. Omla ne ba ko de menka why?